Abusia afina aba nti abusua panyin na ekɔ no ɔmo kyerɛ sɛ ɔmo ayɛ ntwa abusua panyin kwa this side afina cases no awie ti deɛ ɛkɔ so ɛwɔ ha for now no lawyer ɛkasa yɛnkɔ lawyer hɔ no yɛnkɔ update ne ehu deɛ ɛkɔ lawyer okay to her. That is it basically. Okay. If that kind of do cross examinations now. That one we know that we should finish by the end of Friday. Okay. That is so it. After Friday, we are sure the judgment will be The judge has promised to give us judgment on I think 25th. Okay. Tuesday. So that's a week today. Yes, that's right. Okay. A week tomorrow. Okay. Okay. But I said the proceedings ne kone interrogations and we are now bibi ekwo emamo as lawyer ni no hwɛ bibi ekwo mamo mo afa na mo. By the grace of God, as we want it is happening for us. Yes, but the final decision rests with the judge. Okay. He's the final person to make that determination. And besides, the plaintiff are yet to make their case as well. So we cannot at this point in time determine our fate. That determination rests solely with the judge, and we respect that. But can you promise your client, say, definitely including the media? We are here not for victory or for loss. Ours is to ensure that peace prevails in the family. Ours is to ensure that at the end of the day, there is peace for the funeral to go on. There are no winners and losers for us. As far as Abusua Panyin is concerned, he's an intelligent and a wise man who believes that anything that will disintegrate the family or bring factions in the family, he's against that. So our main focus is to ensure that at the end of the day, no matter whatever happens, the family remains united for the love that DL showed. That's what basically. We're calling for out of court settlement. Pardon? Say Kabusia penny per se peace in bra and can assembly in Koson, Ebi Uncle Besserena, Kamudia Samna Kufia. Okay, well, let me just say this. Abusua Panyin never brought anybody to court. Okay. He was brought to court. Okay. So whoever brought him to court should be the one to withdraw. But say Ebi Abusua Penny, Yankas on Yan in Yema, but Ebianco ye, Ebia de Kabusia for Nakoma and can we do say Anna? Well, what I'm saying once again is that he never brought anybody to court. Okay. That is all. Daddy, please, is it true that some of them were not family members, so they were sacked from them? The decision and The sensitive nature of this case requires that only the family members be heard. But were people sacked from court? I said the sensitive nature requires that only family members be heard, and only family members were in court to witness and Lawyer, are your lawyer Thank you. No, it's okay. We will talk at the appropriate time. we'll get back. Can we try for you? Can we hear a course inside? No, we'll get back to you at the appropriate time. So it's okay for now. Thank you. And you know, the echo and then yeah. Our Ebimuka some more Papa She and only a home patrol. There's a bunch of Muka. I my lady Chester of pet for senior case near sensitive no person be I want to so for senior social media for almost say yes I'm no basa usually near happen work court no anya no no de kwa abonten omo ba no ma distorting na omo spreading so person busuafo omo a omo hia say yenye mo be din kita ho pe Okay, next Oma Pamuna and answer what Pamuna only the so chimney na and okay say wa ene no yen hia wo services ewo asemu yi mo no wo be pie. Okay, next metie de oka na next enye papa she next eyobi bia anya papa she nko a ye me bi no so pie anya papa she nko a ya ke ma bi no pie na mom eya na dodoa na no ne nti o ma o mu pie se dodoa na so mu pie a what really happens in court anya no no moka omo be distorted facts no e wa bonten e kire amanfo wo ho enti no na my lady on penisa lawyer yes sure betuma to bo asan kwa chi mu de course and wo inside wo boni fonyi one one nanka ahwefo mu de course potting my colleague no wakani na everything wakanti no I asem no the see na my lady atna so ya started trial no I sent to me call into nitty-gritty sa ne be kan say my lady ye hu adwuma obi ade ne de ba ye fenti no ye nya bo che kakra enche bia send my colleague na ka no we don't have winners we don't have losers asumdwe ne epe
nti obi bɛkasa na initially yɛanyɛ wei nyina initially sɛ nkɔmmɔ no ni abɔnten abusuapanin tried ɛna anyɛ yie ɛna ɛde yɛn abɛdu pɛpɛ so yɛnte ne ho asɛm no ɛma nti lɔya wobɛtumi abɔ wo din na wakyɛ dɛ wo stand for wo stand ma no yɛfrɛ me Fati Aliyala megyina hɔ ma abusuapanin abusuapanin lɔya ɔno nso gyina hɔ ma abusuapanin na wahu sɛ ɔrekasa no nti abusua deɛ ɛkɔ so ɛwɔ ha na wahu no nti no I think sɛ na lɔya ɛforo ka ɛyɛ abusuapanin lawyers no ɛna ɔmo ɛkɔ no go back na yɛhu deɛ ɛkɔ so ɛna deɛ hyɛ mo sɛ deɛ bɛkɔ so ha biara de bɛbrɛ mo nti deɛ ɛkɔ so no ɛna yɛde ɛbrɛ mo no na mekyerɛ wo sɛ deɛ ɛkɔ so wɔ ha ɛna ne sɛ let's go here and pick this one. Mami Akosua sɛ wa mabusua panyin baako nso na ɛba. Nana ene wonya akonya wura inside. Oh yes. We were inside pa. Na de ne course wo kakra bo twemu fanyin kakra de course. Oh, the course wo de in fact, see bisa questions. Questions no bisa en so wotumi yi ano kama. Nti wo yi ano in fact, manage. Yes. Na witness na ejina adaka mu na mu di asem. Oh yeah, witness. Kusa sɛ wa witness ene ejina adaka mu. What you need to say? Bonsu sɛ jina o sɛ bonsu mpacho. I don't know. Oh, the one name there sɛ won ka sɛ magiatum. Na mum the one name there obeka sɛ I don't know. Sanity. Enti ene the course no koye mam. Oh, inshallah ekoye papa. Nyame adaroma ekoye ma me pa. Nese abusapene no hwa so far no this na mabane nyina ne ene no mudie hi na ayeso nko ene no ene ayeso nko kra ama me. Na ayeso. Na ede na ma ne yeso nko ma. Oh, if you say questions on bisa e nyina no etumi ya no kama. Na omo say omo pamo papa shi ehon me so obo nkiri mu bi ehon so ro ehon ase akwe wotimi waka asement mo ase bi say the bonchi mu ho ma menkyere papa shi ye ko ba ne say ye so obia wo ye dance ni wo case ni num pie papa shi so ebe witness nti na wo so no so ka wo mo pie no ho ene wo mo pie nti ye nyina o ma ye pie sa na tie nye to be dance ni so be dance for obia wo ye dance ni wo case ni wo bia mpie nti papa shi so na oye dancing no so opie o so opie de wo mu ano nye se pam no debe ya pam no na se nkofo kwa omo ye dancing dance fo ni obia pie e na afi nso kura no de kwaye ne se obia busuani baako e na omo ala so onyina ontena ase enti wo de emienu kura wo se baako pie ma baako tena ase sa na court na se information ni nya se papa she pie na Eja udin esen na me de berfo kwati cha na pacho wo ye koka busafo no ana se me nua ba ne se wa eja de ekoi pacho se wa na abusuapanin ye be se ka o ka bibi kakra e kira hwe for my de ekoi case ikoi ka bibi kakra che. Oh, say na case ikure de ene minim se ebe ko yie pa. Ebe ko yie amaye. Minim se definitely ebe dibem. Sanity. na se omo kan nyina wie no mo se ye mo odobo ni so nyekura ni bia de na mo be Evidence ba se wo ye no ho ade dia na me sure say evidence bia ni ho. Evidence bia ni ho. Nti ekuna no nya ade obetuma e bi sa. Bibi kire sa wo ha na. Oh. So omunya empany documents bia mai na ye sure say documents bia ni ho e kire say o ye married person. na ye ka se obi kan ye tie ye nim se no ko de na wo ho bi e yampa se bi sa ma me Akosua se wa na original marriage certificate mo ko file bi ba ya judge ka se no original What do you want me? Oh, omo ko fa bae. Do se me de man hwe. But later no, omo di tum say original. na ebinom se ha de na mo mama me Akosua se wa mo se ne nipa na ogina mo so dia dance ne bibia o se onim se de na mo no Oh, anya ni nyina no ka se wonim. Anya ni nyina no ka se wonim. Ebi a wonim we di ano kama. Ne de wonim ne de o ka se da bi wonim. Sanity. okay all right openi bodin ene de wo ye kire ya hwefo wada ro Pa che ma Alhaji Akwasi Adomako. Na me sewa na busu apeni ne me. O sai mo fa se na busu apeni ne. enti ukura de omo kwaji awale na wo ho bi Oh, awa se wo de
Omo catch them. But one could be. Debbie say omo ye no German. If you didn't say one could. Oh, that time no obey no that time na me abusuapani. Aha. But me tini nyina. Omo kan nyina kyerɛ me ya menim nyina. So the old gym prefer say our way because. Oh, definitely our record so. Me ogidie pa our record so nyese me ogidie. Me 100% sure. Me 100% sure say our record so. Said omo ka say rumba be dry say wa na say wa kwaka so be dry. Una wo ye abusuapani. What do mo ba na chi so nko dry wa de da. Oh, Debbie. Nemum entokwa de awarefo bia ni ho a omo nkontokwa. Omo nkontokwa na ntse say omo ja aware. Bibia ni ho a kire say wode nsanko say oja aware. Santi. Alaji, you da se pa. Me da mo se pa. Sia enso na akasa awie no. Ati ensem na wato no bo ase ayi ano baako se de be ya obete ase de ekoso ha. Yenko ase abrani abre eko. Are ho na aka abro. Ho na aka o ma so mo kotokwa. Aboy. Fatuo. Fako. Where they are, bro? Asan to kwa bi kwaso de ne dia na kwaso. Obi so de ka bo wan. Are, o so de ka bo wan. Oh, o so de ka bo wan. Are, o so de ka bo wan. What is on for country farmers? On for country farmers, no so. Masa, David, I saw our plan there. It's not fair. David, I am the best of the you are doing illegal work here. Push it. I say a channel. Overcome my hey, what did I say? Go back. Metro camera, not what do you mean? Well, no, we are winning license. Illegal work. Fajana ho tufu na ekotu bro ho. Ono ho tufu na ese odi ekotu bro. Fajana ho patano, abedo ekotu bro. Ti abusia dem na court ekoso e wa ha no. Omadi asem na wi e ma mopi aba abontene. Na de ekoba ye ne se ene no omode eye mame akosia sewa witness ene ne omoto na no na omoto na no ensem bebe ene no so ebe kan ye na de ekoso wo inside ne se eye ene se ye pamu obia eko abontene enya ne bon na eko aso na mom omo obia akọ abontene se nkomo na ebe koso no eye abusuafo enko a ne ma mko a afontina nkofo kasese no beja ene gidigidi wa ha de enti de ogina mu ma me akosia sewa eye Georgina Osei Bonsu wonne gina mu e ma me akosia sewa ena odogboni enso lawyer eye uncle Mr. Osei Bimpon ono so na egina mu ma eye odogboni enti no ensem bi a ekoso ebi na me bebo so no eye abusapanyin no so gina ho ono no we gina ho ama obi a ono so gina ho enti na hu se eye no lawyers no e kasa ni se omo stand se omo di ye betu ye na ka ye ja court nsensem no na mo atwa na ka abusapanyin mom aye ayi no ha ti de ekoso eneno no ebi ni se mo kai se aware ni mo nsensem no let be free a by from Germany ano omo kire se
ɛyɛ maame akosi asɛ waware wagyae a confirm papers bi baayɛ from Germany baa sɛ dɛbi ɛyɛ officially ɔmo ware ɛyɛ Germany aban ɛde baayɛ saa nkrataa no court hyɛ sɛ ɔmo nkɔ na ɔmo kɔ translate from Germany kasa no ɛmba ɛyɛ English na judges ne lawyers no ɛnte aseɛ nti ɔmo kɔɛ translate yɛ but ɛbaayɛ no ɔdɔbɔni side na ɔmo mpɛ sɛ ɔmo bɛgye ato sɛ saa nkrataa no ɛyɛ official nti no judge no ɔte agam ne ka sɛ obi antumi mbɛyɛ n'adwuma ɛma no ɔno na ɛyɛ judge ɔno na decide sɛ ɔbɛgye ato sɛ ɔngye ntum ɛno ɛna decide nti no abusua deɛ ɛkɔɔ so ɛwɔ hɔ nso no begyabegya yɛ kakra aba ha ntokwa kakra asi ha nti na deɛ muhu no debi ayɛ ba saa na esi but ɛna deɛ ne ɛyɛ different na me to aso no nti ɛba saa no na deɛ bɛba no sɛ ɔmo saa akɔfa asɛfoforɔ baeɛ ɛma lawyer no bisa certificate of marriage was presented but when translate to English ha na me cheche mo kyerɛ language no odoboni lawyer no ka sɛ dabi ɔmo ɛnte ase because ɔmo translate no ɔmo yɛ mistake bi ɛwɔ hɔ ɛna letter from Germany embassy na me kan no nti court decide yɛ sɛ saa deɛ ɔmo nkɔnom kɔfa certificate papa ɛmra mimi deɛ case we deɛ ɛnɛ ɛkɔɔyɛ no adwene ni nyansɛm no mame akosi asɛ wa side no deɛ obɛgyina mu asɛ witness no ɔmfata sɛ nka wɔgyina mu all is because of say ɛyɛ me ho asɛm adɛnti na akɔgye mɔde adanseɛ ama no because questions bi wɔ hɔ a yɛbusa a ɔntumi ɛnyia no sɛbi aware no mo wareɛ no nkrataa no so no certificate no yɛbusa bi sɛ certificate no ɔbɛware na ne din no afei de wɔse wɔn di ntum sɛ na ɛyɛ din no ɔn sɛ ɔno akasa wɔnyɛ confirm because of sɛ ɛnyɛ ɔno a saa nsɛm nyinaa ɛwɔ hɔ a ɛkɔ so ɛwɔ court no inside yɛdeɛ ɔmo ma bloggers kwan ɛma yɛkɔ hɔ bi yɛmetumi ɛtwerɛtwerɛ to hɔ na mabɛka nti abusua yɛwɔ ha from Monday ɛnɛ to Friday no court ahyɛ sɛ wɔma final judgment no ama yɛhu deɛ ɛkɔbaayɛ pɔtee na deɛ obetumi ayɛ kuna no ɔma na ayɛ kuna ne emu deɛ ɔtwa ntoɔ no bɛhu nti Friday na final judgment no ɛbɛba nti abusua ɛnɛ yɛ first day wɔtena yɛ second day saa akɔsi Friday nti yɛwɔ ha ne nyinaa ne sɛ yɛbɛyɛ ɛyɛ dadulumba late dadulumba kuna nti ɛna saa kɔɔto nsɛm ɛkɔ so abusua obi kɔpɛ no asɛm kɔka sɛ ɔmo ntwi kaa mfa bloggers so ɛne sɛ akɔda no ntokwa gidigidi ɔpagye deɛ ne bufu afo nu sɛ sɛ wɔkɔkɔ saa a ɔkɔto buro hɔ no yɛnkɔ ha na yɛnkɔ tie deɛ ɛkɔ so na yɛhu deɛ ɛkɔ abusua yɛda so wɔ court of appeal ɛna mahu no wɔyɛ sini bi ɛkasa ɛwɔ hɔ so ate ase mema de mo ano ode kan nsɛm bebree ɔbaa no kura magya no yɛatwitwa nkrataa mu nti papa ne ba ɔbaa na ha adwene bia na ne ba no nso ne ase na nka no kura bi akyerɛ mame ɔkyena mo bɛsa aba bi ma na baomis mame lumba wa mamu nsesi fo dabi anya dabi sɛ yɛnsa nsi fam ti sɛ nyame te ase de yɛnsa nsi mame nkyeremu na amba yi ansa na sanse mu nyina si anka de nyame pɛ no ɔyɛ so ate ase ebi nso a wɔte ase na yɛka anka ɛhita bebree ma nipa nsua mu adeɛ nso bebree sɛ so ate ase mame ebi no say mu kwa na mo yakosua sɛ wa abusuafo ne sanse mu sika nti no mo de bi abraibe lumba nuama na abusuafo na mere we ne mo kwa miloni ade ma toto akoma won ti etimo mo nyina support mo no ye ni skasa adom bi na me dia me ne me ma ne me nana no mu die no na me dia kɔbraibe abusuafo ne na bi a ya brabo no ayi confuse ni abrabo na ye de ye ni ska de braibe obi a ɛnokora deɛ yɛ baako pɛ mimi sɛ wokumi na sika da me mu no ma nokora mɛka wontimi mmerɛ mi sika me wobrɛ mi sika koraa mɛsan ayi wotɔ sɛ woabrɛ nti wogye tum sɛ abusuapɛnya brabo no
Kofi Uswana. Na obi a hyase wase onim obi a na sese oso onim obi de. Se bibi nko ohwehwe mu no wode book na ko ya na se wode ayi microscope ana se wode de na ko. Na wo ka se wo so obi a waye dey. Sese. Na wo kyerɛ mu wo ho. Wo so obi a waka asɛm na wo kyerɛ mu. Wo se wonim odobroni. Eda edikan. Eto so bienu a wo se afa de wakoye nhwehwem. Saba wo se me ba no kura ba obema na yekuna gesa adom bi. Ti se enye odai. Wano ye bebre. Wate asia. Ti ono onye no kwafo. Mami akonhoma ne ba, akonhoma sika ne ba. Akonhoma. Mami apusi se akonhoma sika no, e ba ma ne saka. Tambe. Kom se busumi bia. Wo wuye. Me patro anu de minim wasa. Ye mfa abi mrem. Na me nti se busuani bia so se de bia brem. Na obi sa oba no se e ba. Me misa no na me nkobisa. Mami ya dance. Mami we dance na be ko udi. Me di adwo adi ya. Me din pa me di ko school di Jennifer adi ya. Adi ya nde me nyimfiri. Akosia se oba maame no moto so ahe. Me to so nsia. Okay. Mami na ansa na be ko no, nyam wo kyena, de na be ko so. Ano de court de minim de abako. Ghana for ya aka mo chia be sine, nyame ya mo samba. De na o ka che Ghana. Oh ya da wo mase pa wo moa ne afutuo ne ahokeka ene ani gye o mo de time ne me ba ne abusua nyina achi. Da wo mase tie ni kaja ni aseda. Da obi a se sere so se o mo nta ya chi saa kosi se bibia be wie ne mfa o mo aseda ni da de aseda ni ka bia be ma wo mo ni trade en ko. Nyame nhyira mo be. That's it. Enti abusua de ya koso no Akosia sewa. enti abusua de ekoso oha no. Aha ana be ma kwan. Ya di asem yi achi sa from anapa no. Na anyway de aha na be ma kwan ma ya de kasaye esi. Na me kasa esi na me kire mo se. Mo hwe yanim. Nyam wo kyena yesan beba. Na yesan de ababa asomo. Nti no nyam wo kyena ye beba. Edamasi.